Anyini bi kɔkum atwe mmiɛnsa forest mu na ɔde abɛgu kwan wɔ ɔpɛ kaa de akɔ kuro no a ɔfiri mu baeɛ no. Na private car bi duru hɔ twee na ɔsɛ bɛrima ayi ko mema pia mema mɔ pia o. Ɔgyee soɔ ɔsɛ o wura mu nam sɛ deɛ akɔ nnɔ mesrɛ wo ma baako ɛtwe no baako. Ɔsɛ daabi mentɔn mentɔn bi. Ah master adɛn atwe mmiɛnsa yi Mesrɛ wo, ayɛ a akɔnnɔ nam, yɛ yɛwɔ ayi kurom yi, apɔnkye ne dwa nam yi ara, wuram nam sɛ akɔnnɔ nti mesrɛ wo, ma m ɔɔ kan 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 kan. Maa no sɛ ɔntɔn. Na ɔsɛ na mmiɛnsa mua deɛ ɔde kɔɛ de owura. Ɔsɛ mede baako kɔtua me ka. Baako so mede kɔ fam. Baako so mekɔto atwene. Ah! Na deɛ wokɔto ahwene no fam ɔse gyina hɔ na menkyerɛ wo mu. Deɛ mede kɔtua me ka mede kɔma maame ne me papa. Wɔn na ɛhwɛɛ me ara ma maduru saa mpɛmpɛn so etwiri tuo kɔ wura mu. Nti deɛ mede kɔtua me ka no ɛno no. Number two, deɛ mede kɔ fam no mede kɔma me mma. Nkwadaa no nyina Na saa berɛ mayɛ akɔkora no, na wɔn ama me bi adi, enti mede kɔ fam. Daakye me nsa bɛka. Maa ne gyina hɔ ara na ɔresresre. Ɔse na deɛ ɔkɔto atwene no ɛ? Ɔse deɛ mekɔto atwene mede kɔma me yere. Ɔno deɛ yɛhu ho twitwa gu gya so a, ɔwe wie adeɛ kye obɛtumi aka sɛ magya aware. Sompa 93.1. Na yɛ gyina hɔ komm, ɛhɔ ara na wɔkaa no kaa bɔɔ mu pam. Yes. Ah. Ɔbadwemma dwene daakye, na deɛ ɔnyɛ badwemma no dwene mprempren. Sompa TV, ɛma akatua pa.